Odofo yemo bibia jomo bibia kwaba Ediba African History and Heritage TV so neso mosomfo historian Kwaju Agyeman magia kunwa bio na me the history abakosem no ene ebremo unim se me transisi dia na eye asemaranko eye abakosema emu ede na emu ehwam enam de ebremo na episode am de ba no eye asante ene ahafo twaka eda asante metropolitan asante ene ahafo ntam na wotwe a etwa mu no yehwe twaka eda kukum ene asante ntam ena yehwaka eda asante ene ahafo nkrobi tese Sankore Goso ene akrodi ntam na no yehun se safo nyina ye denchirafo a ntokwanti na wonum epe babiatna wombebo won ho bia ewo asante mamu babia nnem prempre ye frɛ na asante no ena omo prohwe so ekɔ babia ne ye frɛ na hafui ekɔpɛ babi traye na ye Asante Confederacy ena de safo nyina ekɔhye asante asibio enye sɛ asante ekɔtwewo na nero episode amede ba no eye hwidim yebehu hwidim ene nkura edidi ditisuwe wona bakosem efa twaka eda wonum ene asante entem na mumenkwe also tracing the history of Hwidim people. Nana Owusu Babiu, ex-Hwidim Hene, told the committee that his ancestors who migrated from Denchira, Ayamfro, first settled at Bantama, Kumasi. In Kumasi, the Bantama Hene took them to Asante Hene to pay customary respect to him. While lodging the Bantama Hene, the Achem War took place and they assisted the Ashantis. After having participated in the Abrimoro chase, they were returning to Kumasi when they discovered their present abode and settled there. Since they discovered Hwidim on their own, they did not obtain consent of the Bantama Hene before settling there. Nana Owusu Babiu na oye Hwidim Hene ono so to nanum tuo se Hwidimfo ye denchirafo na ntokwantokonti na ono bebo ho dwa ewo Bantama na ono ete Bantama no ena Achem ne Asante koin na esanse na ba ko bebo ho dwa ewo Bantama na wonu duru hono Bantama Hene no ede won ko che Asante Hene ntino na chese ntokwa sidia ese denchirafo a ho adin ebo Asante editia Achem eno atiri na Abimoro ono so oba Kumasi onene dom efri sehwi ebe to ehye Asante so ma ohyehyɛ Asante adan bibiri ewo Kumasi enti Asante ne Abrimoro ede siani epam no firi Kumasi echesu no di nachi ede no fa kwaye no na Abrimoro edwane wie ya Asante dom no esan aba ena Hwidimfo ebehu babi a enebeti ena beka se ne yenya babi a yebetena ewo hade a yenkobi na bechichire Hwidim. According to Nana Ababiu, their leader Nana Apiagya, who became the first chief of Hwidim, brought his own stew from Denchira.
Hwidiams too has always been independent, save for the period when Kukumhene was made Omanhene of Ahafo after the defeat of the Ashantis in the Asebi MP War. During that period, Hwidiams too paid allegiance to Kukum. With the reduction in status of Kukum's too, Hwidiam does not now owe allegiance to any stew. Near Nana Owusu Ababio Ekato Aso NSA. Hwidiam for a denture for one Nana Odi one a dim non a friend appear beyond or bano sunakumya breathe. Inti Mrabe Kota will be a floor Hwidiam no dear. Now onum enche or hinibiase. Kosi se Asebi MP wa Kukumhene edi wananim na wonum ekotia Asante ewa Asebi MP wo edi Asante sunkunim na ahafufuo nyina epia na natechia odi ntokwa nanim esi akonkonse ono eneye wonum nyina epani no eno enema Hwidiam ekosum Kukum. Na the time of Asante Confederacy ba ya yeti Kuku ne post to sono there. Hwidiam ankosum Kuku bio. Na Hwidiam akunya no there and she'll be ase. Now there was another chief. Also, given his evidence of the history of Hwidiam, Barimachi Apau II, Hwidiam Hene told the committee that his ancestors came from Denkyira Antwom, led by Apiaga, who was at the time of the migration a private individual. Nana Barimachi Apau Otosumienu no ye Hwidiam Hene. Ono so oka Hwidiam for abakosem no nea oka ya ne se ono so ne nananom efri Denkyira na nana odi wonanim ede won baaye no na ye frɛ no Nana Apiaga no ode won free Denkyira Antwom ekuro no ne friend Denkyira Antwom abakosma Nana Owusu Ababi odi kankan no o se won free Denkyira Ayamfro na chese a group no ekuo no ba mienu Denkyira fo no binum free Antwom ena Denkyira fo no so bi free Ayamfro safwe ene beshia eho na Nana Apiaga odi wonanim baaye no de group no a efri Denkyira Antwom no Nana Apiaga ne di wonanim na oba no de na oye private individual na ono onye hene odi wonanim keke. Nana Apiaga, who was fed up with the constant hostilities between Intim Jakari and Osei Tutu I, left Denkyira with all his relations with a view of settling elsewhere for the sake of peace. When they reached Kumasi, they lodged Bantamahene, Nana Amankwah I, who presented them to Asantehene Osei Tutu I. After the Achem War, in which they fought on the side of Ashantis, Nana Apiaga requested Bantamahene for a new place to settle. On the instructions of Bantamahene, the Akwabuahene first settled them at Asushe Kuma. Then they moved to Nsuchenisua and ultimately settled at a place overgrown with elephant grass.
that is Hwidie, hence the name Hwidium. Near Nana Hwidium hene barima chei Apau the second ono so kan ye no ose ye no kre wonum dinchirafo onfri dinchira no be bo ho dwa e o bantama hene amankwati odika ne se wonum and all the one ko kire say to the first ashase no de o say to the first ura obi mam anaso obi fie tete no wa nkwoche ano a obetimi atiwo atwauti se oye ibaboni ni ti on nkwoche ano asahye no bantuma hene de on kwotena asuhye kuma on firi ho e don ko nsuche na sua na beti hwa no na omyese dabi ene yebekọ ya nim kakra na bekosoe babia na ehwede ewo ho na bekosoe babia ne beti abefre hwidim no na hwede ewo ho pa omzu ya betra hwidim dia yesi babia abebeto bia no edan boyem enti yanya ha betra dia yanya den ene ye befre ye ho se nkrofo no a wonum ete hwidim no ene be ye hwidim na ye nananom hwidimfo abakosem no na chese ahemfo mienu nyina di adanse se be denchirafo enu titiriu na yepe yankwa ye beko Kenya se number 1 was it tracing the history of his ancestors. Nana Kwaku Agyapong, or Hene of Kenya, number 1, told the committee that his grand ancestor migrated from Denchira, Mrayim, where he was the Abontendom Hene. Was it Kenya number 1? Nana Kwaku Agyapong, that's what Kenya say. Ono ne nananum every day chirambra yem na sabia no so na ne nananum ono ne nana odi wonanim e de won ba Kenya se number 1 no na oya Abontendom Hene. They first settled at Bantama in Kumasi and lodged the Bantama Hene. They did not meet Opokuwaro the first in Kumasi because he was then waging war against their chimps. As part of Akwaboah Hene's contingent, they assisted the Ashantis in the Abrimoro chase. Near Nana Eka Yane say, every day Mrayim Abontendom Hene any di wona nimdo ombai no ombese Bantama Hene. Sabre na Opokuwaro the first na ye ne pencil na oni ho na one achim odi asante asrafo na nim ene achimfo e de yakobboso wa achim nti wonum ekose e Bantama Hene wonum te ho na Abrimoro obeto hye asante so enti wonum denchirafo ya wonum no efri denchiramrayem eboa asante ma okuntia Abrimoro. One returning from the Abrimoro chase, his grand ancestor killed an elephant and brought the tusk, the tail, and the skin called Bawoma to Asante Hene through Bantama Hene. Na mama de sabre na beko pam Abrimoro wie ye no a Kenya asefo a beye denchirafo a befri Mrayim denchiramrayim esan aba no enna ne nana ebeku nso no e wo kwa mu oku nso no na otwa so no dua etwa etu na bebe ne task no
no twa ne wede so wede na efre ne banwoma na ode bre bantama hene so mfa nkoche sante hene visa wa beto ni krumunti. Subsequently, continued Nana Achampong, his grand ancestor sought the permission of the Asantehene through Bantamahene to go to settle at a place where he had killed the elephant. Nti oba no so Nana we there mi fi danchira ne be peba biatena ma ya de Nana Bantamahene amonkotia audikai mo be bom ho bia wo ha ndokwa na yakokon ya no mi hu se asase yantam bi da babia abiri moru asase no ya gede a ene me kope ho atena na osre kwan Bantamahene amonkotia su ja no kwan no san ko sre Santehene kwan dom profeso ebetuna babia nebetia your friend in Kenya. His hut was pitched near a species of tree called Kanwe. Hence the name Kenyase, corrupted from Kanwease. Near Nana Koko Champong. Okan yes, ne say ne nana ya odi banim de beba ya. No ya abontim dom hene. Emra befse kwan efri Bantamahene ne Santehene nchen no ja won kwan so monko the process no banya asase bia be kotena so because abrimoro be chesi no be pam no ntino e ma be hu se asase bi da ba bia obi ante so eti onu betena ba bi na nnua ya fre ne kanwe ne doso ho pa enti onum nana no a odi wona nim no ono oye den obone sese ewo kanwe no ase enti yakotena kanwe no ase na abeye Kenya ase eno na kasahar ne kasase enti no ya kanse no aye ne Kenya ase. Orofo subscribe na share a African History and Heritage TV. Regarding Kenyase number 1, Nana Achampong stated that the Asantehene authorized a stool to be blackened for his grand ancestor in recognition of his loyal and faithful services. Osi ekoba asano ena Santehene say ba me wa ya de wa boa me na se makontia abimoro dia dihene ba bia wa kotena no dihene diukui diuhoso enti o ma ye bo akonwa tuntum e de ma akonwa tuntum no chese wo diuhoso. From the time whoever occupied the Kenyase stool was brought to swear oath of allegiance to the Asantehene through Hiawuhene. Osi every sabra no de obi ano betena Kenyase number 1 akonya no so no na yede no ekọ Santehene anim na wokosua atrẹ no through Hiawuhene no yede ne yese nadafo Asantefo no strategy na be use no diplomatic strategy. Santehene obekọ akọchia na je so for obi so ntu fiura no na efene adamfo. So the adamfo policy or the adamfo system that prevailed sana netia. Explaining why Bantamahene ceased to be the adamfo of Kenyase number 1, Nana Achampong told the committee that when Nana Osei Kudjo created Hiawu division, he directed that Kenyase number 1 should come under that division. Osei wom se be fi denchira e ba ye no de Bantamahene among
kwatie ne nkyɛn ne bɛkɔ tena nti ahyase ano de na nka bɛfie wura ne Bantama hene na Asante hene a yɛfrɛ no sɛ Kodwo ɔno ɔbɔ hiɛw hene akonnwa ɛna ɔsesan hyehyɛ no sɛ free ne korɔ Kenyasefo yi number 1 fo yi Bantama hene enye mu fie wura bio mu fie wura ene hiɛw hene momento asonkoe yɛbɛkɔ Kenyase number 2 Kenyase no aman hene no yemienu yɛ Kenyase number 1 Kenyase number we American kan Kenyase number 2 Abakosem. According to Nana Nsia Ababio II, Ohene of Kenyase number 2, his ancestors migrated from Denjira and came to live in Ahafo about 220 years ago. Report we a committee or commission of inquiry 1973 the then government was set it out. Say Benyan Kwimuna Bimisa their relationship Abakose Mutaka Eda Asante ene Bono Ahafo region ahemfontem. Na Kenyase number 2 hina na ni din de na nansia babi otoso mienu. Ni oka ya ne se onananum every Denjira. Na be free Denjira be se mfie ahanu aduonu ni as far back as 1973 no or calculate and then mfie ahanu aduonu 220 years. His ancestors had 2 leaders, namely Nana Duhini and Nana Nipapel. Namely Nana Duhini and Nana Nipa Ampi. Nana de na onananom edi banim de be free Denjira ba no na akonfo mienu ni di banim Nana Duhini Nana Nipa Ampi, who brought their stools with them. Or se benam no bediba kumya. Tete no onam now the work kumya enam there not just now ye hene dada. On their journey to Ahafo, they first settled in Kumasi and lodged. Okunoko, a Denjira citizen who had become Hiɛw hene of Kumasi. Ni oka ayane se be free Denjira eba no beba Kumasi na beba be wura Kumasi be ya hoho be pepa bi atena enti be kose Okunoko nso no ye Denjira ni a wa betena Asante man mu a ya bone Hiɛw hene. Having been introduced to the Asante hene Nana Duhini, who was incidentally the nephew of the new Hiɛw hene, requested the latter for a place in the forest to settle. Or say, Benoko Chia Asante hene no Nana Duhini Sabre no Nana Duhini no na oye Hiɛw hene ne ofase. No de nwofase wabade a ene asasi bi da ha yemfa monko na monko tena so. Consequently, they were offered a place to settle, later to be known as Kenyase number 2. Eho na ono ne ofase Nana Duhini ne ofase ya na oye Hiɛw hene. O man ba bi kotna ya na yefre ho Kenyase number 2. Nana Nsia Babio admitted before the committee that his stool owes allegiance to Asante hene through his host Hiɛw hene. Nana Nsia Babio ese ejitu mu se osum skadwa na okobo Hiɛw hene so na wakosum Asante hene. Otherefore, subscribe na share
nama adofo nkae inti nkae boy na nkae boy de pa yi a enye asem ketwa adofo abakosema yensa akan na enkrum yensa Kenya se number 1 Kenya se number 2 ena hwidim abakosema ehwa ye dia beto abonten no orofo abakosemi eda di pepe se sa hemiensen abewo ahafo area hoyi wonum nyina asifri denjira na asante anko anchebe asante o say to the first ebinum de kra di kamba o say to the first ne onum kon ye no adihye no ba hwete obi apaba biatena nti beba na 7 nam ya yi na yinim se asante no ewo central o mine mfimfrinti obesina ko north east west obefa asante nti bere nam kwaye no mbe paba biatena be kodru kumase a na bere be ho akokire sante hene be sio kakane no na opeba biatena ka di ho ponko ni ho wonim se akamfo de kwayem na yete aponko so de sirim na omo ntina nananom namfom subeniema enti bebedruba bi ababre santiman mu a na bakose benua bi owo ho abusuano agona asona aduana ne ekeka ka ho no na wonum akose betraho kakra na be hom kakra na chese batoa so ekobanim akope babi atena sabre na nipa no noso nti nsase bibria na ewo Ghana no na eye no man's land odofo ene da hon ubia ni ho a unim obi ni krum abakosem eche no enti ne nananom Kenyase number 1 Kenyase number 2 for aken di adanse trudu se wonom ase efri denchira na obiti abakosema etise ya nana dwen ye ne se kra ya boyi tim ne ye kasa obiti abakosema etise ya ozo otana sante o pese oti odi asante eba form minu ano sabiu kafrache mano eshi sumunam de asante mayno ensinse nwiem nubi edi tu abom mana ate abafom dabi namum abakosema ewo ho de esese yehu abakosema ewo ho ese yehu neno entrese obi eti obi frisro edna atofom dabi da niama abakosema ewo bono ne na hafu ene abeye bono east and a half regency eye mi historian Koju Agyeman manije samede wana bakosem ebaba bonten ne se regions mi ensan ene asante ena brebiam o mangana abakosem no wonchi eda bentem since the time nananom adeshia bewo sa 3 regions e breaking from Ashanti Confederacy sante hene enye ready so obe yinensa free home bribia nensa wa ho mo ye mo nkwa meche mo ye haye me de sa na eka ne haye me de dia enye necessary safo no abakose mutwaka eda beni asante ntam yede to abonte na nida ho nkenkan se ba makenkan orofo edi adanse pefi se asante anko anche adihia bewo ahafo madi kanka adihia bewo
Bono ene Bono East. Na mebe chase no me kan se enkura eye ahafo nkura beye denchirafo ekukum go so mbe ame dadu yeso aba etweneto a ye frɛ no kukum ta no so aprodie tachimanti ahwediem Kenya se number 1 Kenya se number 2 jedu no be kwapon sankore asufuo anwem siana kokuema bechem ene brosanko ni nyina mefo bia mako na asema obia ne nananum ekae as far back as 1973 baba kosem be apidwa na okọ sie nchemu ene omoso ya chem fa ho ye den kasemu kwapon number 1 atrunie ene womahinso ayomso mem totroso ene dua ya nkwanta susuanso dantano pomakrum achirensuya ene abom kwa sankrum yese pomakrum achirensuya abom omo ena onase eye Asante bifri Asante a ewo ho nei Metropolitan Asante baba kanina basimfri ho na mom no eye nkabom bi na be ne Sante hinaye otase eye nkabom ne no so no enye bone nne nyina ye frɛ bibi diplomatic relations oman bi tim de ne hokɔ bata oman bi se ebasi kasema obenyamboa nemri oman bi tim de ne hokɔ bata oman bi se ba akosema obenyamboa ewo ho enunti ena brochiri kura no the military organization bi a friend NATO oko Russia from who almost kunya military union ana military alliance bi a friend a Warsaw Pact no neade eno ewo ho the first and the second world wars no adehia no keka be ho bomu saa edi akudie abi before yeso saa de tie enti se yehwe abakosema yede abeto abontin nkura yedikan aka be ho asem ye kukum goso akrudie hwidiem Kenya se number 1 Kenya se number 2 sankore ye hu se safo bia eye denchirafo na Asante anko anchebe Asante anko anche safo no eye mepeba bi atena ene nkabom yebeka se be kura be kumpo Asante because abimoro ebe to shekuma se so no sa denchirafo yi sa bre na opokuwa the first adi dom no bia dim e de be ko wachem ena bimoro ebe to she ebe so na che se denchirafo abe yohwo a ba be ho bia wa Asante mamu abe peba bia tenen esese be bo Asante na okopam abimoro beso be bo Asante mane kopam abimoro na menua obi awo oman a wachechire abimoro free baby se obeje man na aboso obefa na sa nipa no onanano mbede be muja akon ageman no nka ono kra se nka oso ane suro sa nipa no oye wakwa onye wakwa na waka se besumme no I have area crown can ne kwanse be kase ye o allegiance to the golden stool nka ya damfo etinka be sibe hina be no ko kire sante so o hini we ni yasinu o meso mpomponsu nka se mi urade o kira frema meba adeche o frema meba nomne ade because I have four crown ne boa Asante na Asante kan se obeche ahafo no ahafofo antiase led by Nana Techi Oyekuku hene no mkuti Asante ni bipia asibia ntwia no ye Asante asrafo no bipia niti eho ni pija Nana Techi ono no Oyekuku hene ene ebo no man hene 1896 na Asante Confederacy therefore ene ma beti kuku hene ne post so
no be ye dikuru eno ne ma denjira hini no a nke kuku ewo ahafo area no anobre ase enti odofo abakosema ewo ho eno no ntunkuro no ama list no nkuro be se 20 no meka obi ade maako meka ni se ya se beyo na de hie mo bagi adi na obi anka se me bom trim enam kae nyeme nam kae 1973 saafo no na nanom abakosema om de betu dwa enam de aba no enyeme nam bom trim kae odofo subscribe na share na ma adofo nkae inti nkae boybi aha aye African History and Heritage TV yede kasebo no aba wiye adeshimama yedamase yemamo emoniti enyado